Yeradiase another inso. Yeradi Yankopon Ayamayan. Aha Ntow TV so. Ntow TV as one shower babeshe. Onana subeshe aka chero. Ntow TV ya kandi ni. Diani evangelist kwadu Ntow. Mahute dingi nana uku agro. Ufrem na nenkwante bisa mejo so. Na nenkwante hu. Wahene poporo. Wahene poporo po. Ene ya benwurem. Abemno ya bepe niane habama kakra kakwa ye niema. Afini ko ne wie yesi ya na wie mu ayi bibi e wo ho. Yesiro otumfo Nyankopon pa body ma omo asenkafo nyina se agedifo a efo shen de kode ba no otumfo Nyankopon mo mu nyina ho ban. Onfo obi ankonfo obi amla so bi. Ena me pese edi nkomo kakra. Efa Nkanka Dan yi hu we ye Nkanka esie Nkanka esie. Ye nyina ye nim se emo abi wo ma ye from Nkanka. Akanka sem no bi frɛ no 40 a bi frɛ no Nkanka. Omo dan ni omo na eye saa dan we na de ehu ni se obi anim kwan a omo fa so eye saa dan we ade otumfo Nyankopon pe enu nti na wote ho a mesisuru Nyankopon esan se Onyankopon bi wo ho Onyankopon bi no obo Onyankopon bi na oye saa niema we nyina de na nipa se nipa enya so mfa so we ye Nkanka Dan ye ba be din koma fa ho ye wo hene ene ohema e wo saa ade we se mu Nkanka Dan ye wo na ohene ni wom ene ohema ni nso but ene me pese ye din koma fa esi na nkasa ho ene ohema ne ohene na wom ne ho yitiawa but obi ntaage obi no obi ntaage obi evangelist na tenase evangelist KWADWO Ntow atenase we eye Nkanka Dan ene Nkanka Dan na dan no betumi akwa inso beto ewia bebo inso toguzo ehuru ni nyina no ho nso ye e de koso nti ka bibi kire mi no no ambrabo me be kasafa esi we hu obi owo asma pa serious tie me on say me kwen ni o we 10 pesos na me de aba me de ba be kasa 10 pesos ni ma kasa gusu dada na me de ato ha nti die mi hia wo esi we se mu bia no otumi se me bu bi di koye de me pe obi o asma ntie me se wo asma den me pe de ni asma den pa o ya de asma den sunsun tachiri wako hospital anko se eba na chese oyewu ye wo hema bi wo saa ayi wem na ne hwehwe den ajewa eya adoma chede ye wo so Onyankopon de achew e na aba ho obehu ba bi ohema ne se na saa de we nso yi ohema ni free mu asa saa entete esi wa he enye entete esi papa biem entumi nyini biem because ono na ofidi ne mana omoye edan no nti se wonu wu asa obi ane ho obefidi omubiem ama omo atumi aye dan no nti se ye hwehwe no na se yi na se esi afiri mu a esi na asai entumi develop biem entumi nyini biem mesinfu esi dan no no omo aduane carpenter fo ebebo dan so na mena painter ma obi nti se saa ohema ni wu a asa esi na enye sie biem enu nti no ntumi ma ho just like that na umetutu hu mebubu enyi ohema no mfa ne nko ade so ya amane upe price bi sunsun bibia ne hono ma ye kwa se sunsun bibia ye kwa na nka Onyankopon ma Yesu Kristo ma mewu emfa ne moja me pata eme enipa eni wiase nyina se obi obeji na di no ama ne tumi so Onyankopon ba na ne wanyi Yesu ani no wabu ni fadada that say yes the Lord upe umpo that say yes the Lord dagrafa kumfa yakum mahila matule what is written is written the yatro na yatro evangelist ni watena sitie me obi owo asma pa edin a opese asma ne free ni so once and for all no wontie me obebe se hu sika bia obenya bia but emfa paper ma ho ye kwen say ye 10 pesos 20 pesos 30 pesos 50 pesos 70 pesos 90 pesos once di gwen kasegusu o kasegusu a bompa ye gusu ka tira se urade esi ya ma begina hu me ba ba hwehwe wo hema na owom no na me de na koye duru
Intino, Mammy Huno, Nami Yin Sunam de Nequa de Amdiqua Yenye. Now I cast another coin natural, na pump him, and now between the ato for my baby. Now if you wash it or him, man. We show him man in a huna or some power you boldly. Omunyina or no so. Ya Umuni Viano do Yanko Ponce. Now what's the moon what in it in a friso? Utin it in a friso and Tonkita Utino, Nitino. Now far naseno. The over asman of a man and now on many mawon. Ne ombien enemy straight. Na fatune na omne. Omra de nyamiase. Onko ntina aka no. Baby apebi atotwene. Ma onwere ntu ne yamunwie. Ansa na watu ntina atwene. Se asma ne se eye den ne da wo so me see Ntow TV ye ka die nim. Yakwankyere bi ye de beto fom no. Eye 99.9%. Me se de owo asma no mfre me. Owo asma aye kwanko. Atena ne so ache. Asma ne se ekoto ni bayim. Si ekoto wo henfa, si ekoto wo henfa, si ekoto wo henfa. Me si unya wo hema na wo hye saa esie wie mu eda we ni mu. Na wuyi no na wuti ni ti ni firi so. Na ade ne to ne ma nipa ne mane. Na wutu ni ti ne twena a me kame tro se asma ne se tu se memye eno ano no. Enti obi so wo asma duro kase nyina ehye saa intati asie we esie mu. Me na me ka kyerɛ. Ai enteti asie no ohima na awom na dwuma kese a woye no no yade ye den ene yade ne ko se de onyankopon bo na ema nyina mienu oba ne be ma ne tie mi be ma ne nsu no na dwuma a woye ni obi di asem ato so wo court case eye serious pa unim se wudi bem akwankyera mi kyire wasem nye da me gyina ho nye na emfa se wasem nye da ema me gyina ho nye because unim se wasem nye Bible se boni bekum boni for you know that you don't have a case. Don't come here for this direction because it is not going to work for you. If you don't have a case, don't come here because it is not going to work for you. Say who case di abra. So le ahomache ananajo anopetututututu a unkasa obi ahono. We alligated pepper we oba re 7. We be marry 9 abra oba pe open. Nafa pipa natural case ni busu. Said the upese case in a command of a red pen, a churubusu, churonipa needing 7 times. Churo judge needing, churo lawyer needing, churo problem no, the upese and cono, churubusu. Oba, casagu queen so. Nafa messi no. Udi messi new year, fasekine. Fa pie is yenim say, and I fa pine chain baby. You shall baby and one or more yet diana, fasekine pie ho, and I to grown fasekine to two. Second into the bewu mpese me de second ne beka because me kasem na me de achara de mpese me de second ne beka enu ntinu we de second ne bewu hu se ya na watutu ntokuru na wo di pipa no a watwuro wasem agusu no said de wo pese wo wish watwuro gu pipa ne so na o de aba be hye esie nem wo ya no adan yankopon ase na wo kɔ na wa sebo so tumfo nyankopon ye matom ne ye ya ebia me de kosua bi e beba me da wase ana se me de 10 pesos beba be da ase na de wagya hokɔ ohene na wo mu no ono one ne ma beba bewe mo na wo mu wi paper no na wo mu wi ntworo ye no na o case ni ye foolish case na o case ni ye foolish case wo de me se wasem adanko ade a uni problem se obi ho ahụ on se na asem ye de but na obi pese odi ni sika echinchim ni nsa ebu na asem gu ni so Isaiah 5:20 kan asem bi osi wonue wona ofre sum se han na odi han ye sum onue wona odi fenfene ya nwenenwene na odi nwenenwene ya fenfene onue wona ofre papa se bone na ofre bone se papa according to Isaiah enu ntitie mi because of say etoda atenchi akoso omo wansa omo nyina na obi oho anya de boni nti o eyi obi na akasa mato ne so eyi obi na adwumemu awia sika de ase no obi ena eni ni preposition ho ena wayi na afiri ho no no aba bese ho fa wasem ne bra tworogu pipa so fa red pen tworo na de fa bra oba kwan bi ekita akasa fato ne twesie no wurewure tutum tokuru na fa hyem fa case ne ehyem ohene no ene ne nkwala abeba bewe
Omo ba be repe no ano no mo wi na asem no mo re me ka di so otumfo Nyankopon de anuonyam se inshallah alhamdulillah case no otumfo Nyankopon be ka wasem ama Awurade Nyankopon nye ni maye enye we nkwa na de court case en haba beble ho aye de enso ene we hu ne ya betena we aha ne yedura ye kasa enu ntini mesrew se wo problem bi a eye court case ya we enye court case nkwa na de ebia no hukun wasem wa wale wo yere wa wale hukun ensem kakra bi asi otamfo pese obowrem odi divorce confusion misunderstanding blame na wale ni gu eno so obetumi du case aba obetwere gu paper so na ade abehiem na wakase gu kwan so ato so eno ano no emo ana ewe no na omo wi asem nti asem na aye den na be ma ne so mfa agbo ne nche obi na wupe wukun ba asem na aye den oba ne so mfa agbo ne nche obi na pa oyere back no the represent case no fama no refer case ni bla ha inshallah otumfo Nyankopon di mu ebe ye adwuma o pe position bi wadwuma obi di wani wadwuma nkrani se ma fitele ma twonle tie me obi pese wo se wo obi pese obi wani ma se ha ho chiro ni din kasegu kwan ni so betutum na fa se me mo ana ewe no obo nse nipa no ho betinka wodi nipa duam se bibi kika no bibi wo no bibi ayes wedding pintu agu yam obo nse wo nso ni mu kakrakra ya ben werem Awurade adom ye na haba kasa ya ayete Awurade adom ye na sunsun kasa gu yasum emi ehu de ye beko afi 2021 ye omo ye de beko 2022 ye nya ma trade for ne nko ahye nkomo ye nso ye be shebi but what na say pa sia mi Ntow TV so ye be kan de ye be si 2022 ene de wo be ya wo betumi afam a wo musuo ni esa bi nka wa wo betumi atena se asomdwie mu obi ho a 2021 we kame ne kama nanso ye de kwa awieye aniama ye bisi basa emane ha sire Nyankopon nkwane ya hode ade te ase we ye de aniama bebre ye se ye di adwen de chi ye be hwefra de na hia me kese ene asma de no ene court case no pese wumi no case of court uni problem obi ho wa tan de o se ye Ntow obi ho bia company of customers aba beto na de ana workers ba na omo agya omo ntumi stay but oti no ho tetia na ewo no mo do so pa yi we ye de crowd puller se wuntumi nya o de frɛ me number no 0246556732 wo be pay sam na esichire na wo de afra isam ya aye de ebrudo no isam bia isam ye de ebrudo no wo de nsuo be fetew ne kakra na de esichire afra wo ba na wakasa gu kwan no so na de ato se de moa no a ewo mu dɔɔso no a omo be di esichire ne isam na wa fetew de abato no sa pepepe na our customers and also and our workers and also and our usika and also inti wo ba no abekasa na lo kwen na to na de sika na tu emu tokuru and na wo de apai baby na de isam na wa fetew ni sugar no wo di nsu afra kama na wo de agu mama wo na wo kɔ omo beba ho abedi mo no omo di na usika ekoso na wadwuma ekoso aha ye oba bebe gina ka ayi bia na ebe ya dwuma upo wumpo isi ebe ya dwuma obi wo ho a na ayi ni se ekura na ewo ho no se ya to obi aduru ana wo na ya hono bra na be bubi ube bubi a na wo papanka atwade na wo de afra fa sere nipa no so bi ku ni nsu mu yanka atwade ma ni nwale eno ano no empanimfo se ade ba nka soro eye dan a wo besi fom na o si dua mu emu mokoko eno ano na asi no adentia abo akoko ti dua nkom na dua ne bu a enkoso ne ba fom ti wa wo gina fom a wo bɔ mpa ye se dua ne mu mokoko wo soro wo na hwe ohun yiye pato wate ase pa na kontompo ni so no be furu ya mo ni kan me na me ka Ntow TV de yenye kan di ni evangelist KWADWO Ntow ma huteni ni na no go agro na ne nkwanta ehu eye ma hutedi tie me ohene poporo mejiro so ene Awurade Nyankopon nye ni yie man afa akwankyere etwa to me de ma afese we yetuo panimfo sitie etuo mo osum ahu etuo ni ni wo do waboba be hyem so wo do waboba hyem a wo do ontumi ya frem number 0246556732 me ba be ya man we afi kwa wiye wo be tworo wabusuafo nyina bi Bible say nipa fiefo ni ne tanfo be tworo na nkofo nyina bi
Ubetro ube obi abɔ ne suspect bi atwuru di enyi obi amfiri. Unum sɛ wa na ayɛ ho so atwuru di nka ho. So unum sɛ wa na ayɛ ho atwuru di nka ho. Atwuru di nka ho bia na waba. Oba o ka sɛ gu kwan so se me sama matamfo. Enyina. Fedi ni to anafa kwan ni to so pom awutuo no. Ahu. Ka na waka sim. Na wo de akyerɛ so. Na wa fa ya gu so. Na wokɔ. Ɛno anu no wawie. Me si akwankyere we ehu. Nanso agye Ntow TV super. Yɛn ka de enim. But what must say pa? Yɛn ka de onim. Yɛn obi be sɛ yɛn bosom anke yɛn bosom blafo. Ɛnu nti no bosom blafo. Bosom blafo bia na mo kita sekan. Ekita ni tu. Ɛnu nti yɛn so because of say we are warriors nti yɛn nama ekita yitu. Ɛne yɛ sekan. Nti baabi ade be fa bia ɛhɔ no mo. But what must say pa? Yɛn wo hene. Wo hwe ntakrabo ma wo hu yɛn. Ɛna ahwɛ from Totibom nso ahu yɛn. Ya yɛ saa pan no. Ɛne ayɛ so ha no. Ye ho hene. Ye won taban ye san wo nwini. E ba cho te ase pa. E bo fa dade fa. Wo so be wi en de ne obedi kan bu ye dompem. Ansa no wanya ye nam. E san se to da ye nante se koto. Me pa cho tie me. Ntow TV so ni. Okode na na e kasa no. Anoma bi so ochim ya no ochim ni ntakre. Evangelist KWADWO Ntow. Mahutedi di na no ogu agoro. Me say so obi so obe ha atwuru din. Esama no. Na petu aboba ba akon fa bla. Ato wate ase pa na yemfi mu no tie me enane nansen ya akotwitwu obi sekan onwa akobu obi tu akunu me pa to entrance mfa saa ade ne nkonkobra 2022 mu sa wo pesi ye twitwa sekan a entwa mese hwehwe na ogu agoro ye tutu a enkwa hwehwe na ogu agoro bla bedi tu adrogu mu na fanante uye sikadwuma akronfo taata bla bedi tu adro fagu video bedi sikadro fagu video ye twawa enko ODEHYEE epele paji aigbeni beka cho se pele paji ebo dabo so bra me se bra entrance ma amro bes bo hu akola keto na wahwe sekan na watwitwu na odigina papa pani so chese eyensem bebre ODEHYEE abra ababedu he de ye nkokwa ye betutuo ba ku de agi atamfo kwan obi biala opeye mone opeye nimguase e ka ne nkoni ewuni animguase me KWADWO Ntow obi biala opeme nimguase e pe me se ye ka ne nkoni ewuni animguase eni nkwala me no mu nam nyina ye adwuma me camera ma kanka ma eni me de ye editing work ma me papa danko eni omo ho aka nyina madofo obi biala no ho kan be ha me tutuo we e de koya tamfo so sunsum ni anikan so obi biala e ka ne nko ni animguase obi biala e ka ne nko anka de be bi aboye de otumfo nyankopon ma ne nsusu ani na gina tiri na nka ya tutuo ye nko ya tamfo so na me egu oba eni na nsusu nkunku bi ODEHYEE yedi atamfo kwan enti wa be sole yeti ade ne musi na bese yedi atoso yeti ya ka wi ene obi ani asem Ntow TV so ni ba hwa wo ba be hwe Evangelist KWADWO Ntow nie o kam ya akampem do sasabron samba ya mfa ne kwa Ntow TV ya ka de enim Evangelist KWADWO Ntow ni do di agent spiritual and herbal center no tie me pa ODEHYEE spiritual and herbal center we are one ODEHYEE spiritual and herbal center we are strong ODEHYEE spiritual and herbal center we are powerful bye bye